Absafo aha ATUNA TV na ade ba ko ne se enema bebre na hinta wasase so ayinim ba sa na hinta ni nyina no age se yenye obi a onim eho amamre na wa kire yen enti ene ya na bebre ka se ensuo na ye maami ono ena ensuo a yigina hu ono ena ne nana me so ne nana na me but yenim de ensuo etimi ye boa me no mienu ebia na ote abrochire ebia na ote Ghana fana baabi onhu ensuo mfaso wo ensuo a eda wontam like onpatamu ho otimi ko toilet digum o de boiler ditum o ye ne fi ene maboni bia na o de mansuo no ensuo so ehun so no so ye ni patse me no mienu eti ene ya ba Angela di hoyi na ade ya hinta ne pese Angela di ebia ni kire yen se de be ya ho so a wo hwe yen so be hu se ensuo yen fa ni agro na wo pese Angela di so timi di ensuo ne boa won so a wa fa number no na wa frɛ no tie say o de boa say o de kobodua ana o de koyedua ye woni ma Angela timi di ensuo ye eti Angela ya ba hoyi na ensuo ya be gya ne nchen ensuo no odi ye fa ne say asuakus eh oyoba enti ensuo oyoba ne be ma oh okay enti asuakus de we de nana asuakus we de wadawroma mechiawo enti pato ede na asuakus timi ye de na pese ye kan ma wo say snap ensan kita o kutame ensan kutame aha o ayede me pese me ko nsuo num koya ade a ene ma me din kan ehia ni kusua e na snap o pese o kuma me komu akoya ade na nye eno na nye bosum sem de me nkomo o nkom me ni suma bia wo fi sa enti ba me no de otete me ma me hunu se ensuo bia ye sunsum okay ntu kuma ye oni ma edikum komu a ye woni ma edikum kosua nie mensani ntimi sane na me kom ebi anasabi obi yare wanante abre ye waduro bi kura wo hye ache se wodi fom nsuo ne hyema nipa no yes ntimi ko na me ko pa nsuo ne di abesa no me mfa bucket mfiti pre ko pa nkofa bucket mfansa wo de ko yeden e wo sa me masonsum e wo nsuo ne hunu sa ampa me de ko boa nipa nti sasa e de yale bone ya batu nipa no so no se ye de aduro ne fra ne nsuo no a anadwi wanya ne ho doctor pani o meyi yale ne nko antina se nsuo kwa sa yare ai nsuo sa yare 100% ye obo ho na ma yetimi de ne ba me ha mitim be kasa na ma sa nsuo yi na ma ti nsuo no ho haban na ma posa afra me dia manager ade be kye na wate esi sa enti nsuo yesu sade wo nipa me gina hoyi wo ya made a enya me de me to na wo pragu me so a me bibofu mempene se fa ball abegu me fie mempene se bi beja wo na fa bra me fie ni sa na asue wo da ho wo makwan obekun ompefi nti sunsum anya nsuo ye da ho se ya yo sunsum wo nsuo num ensuo wo ni ti ahaya mi gina anadwo da suom sesi yesi e gina hoyi na me fa me kosua fa me snap hoyi esua kosua da woroma enipa asemasi aba me nchen yale anadwo yale obu wa na yale anadwo na eba abaifo de na chi enti yemfa ne se poposhima aba me yare anadwo yare sebio me nyare anadwo yare de e mo me yare na maba ho nti ahwefo he obe ne sade ye beye me pacho medin kan abam fa kosua ne kutam na ma woro me mpaboe aya ni die nam de masunsum oba woro mpaboa na woro me mpaboa na wakoto na mabie me nsa so me be fresh yakos me bia me nsa no so a esu yakos wada woroma na mabo me din ye de nipa asmes ya brɛ me enipa ye de ne baaye no ana me mai mpo a edi me be ya chi a ene o mu twa mfonini musuo ni ho empatuwo ni ho yade ni ho abayama ne ni ho a ene ya me di kosua yi mawo je e masa de bi ma wo makwan mu da wo de yanka ne tia wo ya wada woroma wi a wonsam kosua ni sa abayama ne ni ho owuo ni ho afi betwi o mutiri so akosua fa na menhwa ade woni ene ne wahu wapai no mapai no wafa fite hwe kosua na bi kura na atena akoda nsuo no mu no efiri he kwa enyina hwa ade bia butu ho baako adane ebie ne ho ensuo na mefra ne ma wo ma no se omma wo mu ntwa wo mutiri so no on ne butu wo mutiri so no o de me kan ho
Na fa man kan. Wo kan. Ti obi ba say na mo ye no. Enti say e na ye say obi so ba na say otwa okono odaya. Enti odaya na odaya ya. E kire say wotwa ade na ma no say o meboa nipa no. Eye sunsum o fra sunsum na eya papa no. Okay. E meboa nipa no. Enyini firi wo mu. Wo bia try akontuo saa ne nsanka wo huna mane. Wo bia to kwan na brabo asai. Wo gine ho anye. Adwuma bia kwawura me beyi na di. Adwuma bia kwawura me beyi na di. Sika ntena ne nsam. Wo ne bema ne ko ye ne bema ne tu afa ne bag ko. Enti ye de ne ba. Se sunsum bi wo fie. E na ato no wa akwantuom. E na eye saa. Ye de ne se betete ahaban no. But one wotumi anadwo betumi atu. Akokuro foforo so. Nti anadwo wone po abana kakasa. No ma ne kwama ne kokuro foforo so. Nti ye betwa akokora ma no. Ofa eda ye ya na kire se anadwo na okọ nipa no akoye ne ho adwuma. Ai. Bibi wo wiase o. Bibi wo wiase. Enti obi wa brochie kwa mutimi di ma no ha. Oh, simple kura. Eni abrochie fo mo he. Minisha ya China di America fo mo he pa. Enti no Angel enti se obi so e wa America na se ohun se ade a wo ye mu se e bosom nsem ade a futu na de ma. Anya bosom enipa mfa nhye etirim. Aha. Ensuo da wo mpata mu. Ensuo eye sunsum eye wonyankopon. I'm so what kind Revelation 22:8 and 22:2. O se krono abontene ene wonyankopon de esubontena to mfinfin ene wode nkwadu yesi ho. Eso abosoma miensa bosoma miensa ne so a oti haban ni bi na wo yale a ukote bi ne wasa nsuo ni bi. Enti onyankopon sunsum ne honhom butu nsuo ani. Ti ni fantu yetirim sai ana nsuo mi ka de wo betu nsuo ya mirika girigirigiri. Bra se wonnim sunsum ewom ne de aboa manipa. Nti obi betimi akoya se a wonim me pa ahenie. Ahini atome na mepe ana wo pa ahini na waba me ho na wonya ahini no eye wo de apa na ye de mu obi metisi wo kuro mu a kuro na wo peso akonwa de no ensu ya da ho nyina metam akokọ de akom enipa asmasi na ebedi ade wo pa ade na di enipa asmasi pa akonwa de ne nyina mesabi ahodo ensu ya da ho ahodo nson me mfa duro bi amfra meba be kanso ne nyina ade ama wafra yemfo anko otumfo wo mbra ne yaba ohire. Wow. What the bem utimi tena akonwa so enti enje we na utimi ye we nyina enti wo nso no e de na ya wo ye manso no me etoda mitimi twadwan e de ma no so onni sade ye be ya obi de nasam ba na me sinsuo mu sa me ye ne ho adwuma obe ye ne ntam aman enti ono kwa mo nyina kwa omoje adamudi o wanya ade ya o obi won ma oba utimi ye obi adwuma wo ye adwuma ne ma no a na wa hyebo nti me da bia me nhyabo kase ese nipa no wa ma bia mu kura metimi aye akokọ bonkum ni nifa me bro ni nsa akoto a me kosu ya create baako wa ma bia mu kura metimi ye ma ade de ma se de ye be ya sunsun aso emma nipa no so. Okay. Like on me down the cow. Enti se me ana me nua bia ohwe me no mi no sisi yi episo o ye ade we ma no na ohun se e bia ohia ba me pacho ohia kwantu ohia sika ohia se bia onya nkasasem wa bruchiri ana ne ma yare ekuru wa bruchiri na ofro se ye ade we ma na nipa ne dia ye din edin keke me gini din kura wo firi so ne ma me din asa ne papa din ka ho ma me e wo na ya na atam se hia ye kuro be na wo firi so ebi ya me fira asante mampon me ma me ne nipa asemasi ye fire me sei me wa brochire kuro we so asa eno na ope eno kwa na mpe ena oye ma ne wie na ye nso a aseda no se na sitie aseda ye simple obetimi boa snap we sei ba akopɛ obetimi boa kosu ya nsia na se onye kese anya hwe enso bi ani akiri enso bi ani akiri wi a wawie ohia ba na onso de mana enso bi ani akiri eba no aye kwaje no enso ne mfa ba ne mmele wo eya me a me baye waduro no na me kwaka se duro na me ye wo no o meta akiri ma ne nya yi se bia susumbo ne bi ta akiri a na ma wo nwo a onyini mfiri ho ne nya kwan wo asem na fe na ya te ase Angel chiame ha Angel de why there because eba ne firi soro o twade ampona de ba na ma wo ase obi wa won te ase o beka se nsuo na de ba ne bro o se tibi ka se nsuo ba ana o tibi da ma tibi da pa obi kura wo yesi akwaja na to nsuo sa enti no nti a wa kire nti
enti nya nsuo na de ma anya nsuo na de ma ne ba na ode ahaban be ka no na wo sere se beta akire na sunsun bi e di akire ma ne wono onne ne nkɔ kasa no won firi ho na aduro no ya de ka nipa no awo ne mra tiawa angel bab kyerɛkyerɛ nneɛma a ɛwɔ nsuo akyi ahaban akyi ɛwɔ ɛkya na yeso da bia me so mo amu aburukyere mo mfrɛ no maame wei nneɛma a wayɛ ma aburukyerefo no mo so mo wɔ hɔ a ɔyɛ ma mo wi a da kɔ na mama na invite na waba hɔ na waba yɛ nneɛma bia ma mo hɔ because oba ho so betra oba ba bia wote a sunsun bi adie ni wudi wo fie hɔ a ono bɛyɛ ama because ba bia obi te kura aburukyere kura obi wɔ nsuo hɔ obi wɔ nsuo hɔ ba onim se de hɔ onim kon ba fa so ne nsuo na communicate ɛbɛboa ɛbɛsa wotuma kyerɛ nipa no wotuma kyerɛ nipa no enti angel ɛne ya yɛ koyi na yɛ sɛ o ma ya te ase sɛ nsuo maba ɛna nsuo sɛ bi wo wɔ asɛm na de begya nsuo anya bosom nsɛm oyɛ wi a wɔwi ɛyɛ nyame ɔsɛ ne honhom butu nsuo ne nyankopɔn obi wɔ yareɛ obi ɛyɛ adwuma ɛnyɛ yi obi pa adwuma onya bi ɔpawo na onya bia ɔfrɛ wa ɔfrɛ me aso abena aso akos ebetuma ne bɛkasa ya bɛsɛ ne nsuo ne yakasa enipa asɛmasi wɔ akwantuom emfie bɛ edu num ni ɔnwo da ɔmo ɔbapue da aso akos otwe dia mpo nyankopɔn nkamom na yɛ mmoa asa ya tokosu asa de etu yi awurade nti ye twetwa aduro no ya sansuo ne bi de hohoro ho hatama ne wo ne ye de ma no obanyum anje de amin shirawo menim se ya hwefo bo se den nyina de bia ha ye honhom fa bia no beboa ye me shamobo se ye chane ne ye de aye honhom nsem enti no enema bia ha ye no beboa ye enti anje yakoi e de na wo ka kire asuakos obatampa ye dase na se apiafo dase se wa me ye kwan na obu ho akotwa ya na camera sei but we de ye camera nse ansei anti am se dana se no na ye konso so omutua nso ba bia nam bia omutua so pepe omutua nso enti angela di na ene ye ne di nkomo no sunsum maame me de sa na me fe no sunsum maame ene koda na bia ho amane awo me de mate ade amate ye se awo de o enumri ono ya ene so pa wo opesika akwantu ebia onkwa ovesa odiduru airport edudu embassy na onkwa odi akoye be ma ana yo oba ne nyina mu no be hu angile fe number no na ne ndi nkomo o kuma se ne nkran me so fe na ba bi o hye bia no betuma hye aboche nso na wa de ohia de o se edi keke na o ma me di ne nia kakra obehia na o de fama no na onye hu adwuma mo nyame hyira o se ne nso wa hwe e chane da se na be san hia nyame hyira o